kwa Ahafo mantem no emu adwumako ho no mahwe apomode ho nsem so metre Ahafo Regional Health Directorate no wo mo ekyeremu a Asutifi North mensi no empanifo a wo mo hwe apomode ho nsem so abo mo modern pa anti abaso body esefata no wode amo mo ekyere se ebehye wo mo nkura na adwuma pa no wakoso watoaso Esuepon a womo enehwe apomuden so ewo Ahafo mantem ho nina abo Asutifi North apomuden asoye abaso se womo aye dwumadene eba na apomuden enho adwuma ewo mpatemo dwumedi a womo edebo wona abaso yi womo ye wo goso na wo dwumedi na ase no wo pani ono eneda asoye a womo enehwe apomuden so ewo Asutifi North Charlotte Kesuwa edu ekire Adom news nsentwofo mu adwumadene a womo yeye ene anamontu asese no womo ede anya saa abaso body ebe di niema bi begu akwan mu sebe ya ebe boae ama afie beba no etimi abayanim kakra nti niema edigu akwan mu no ebi ni se se teamwork ehunhia ye kono baako ase ne mpanifo bu be no prae disease control officer a ono nso wo Asutifi North district Salam Dan Park Salam enso edinsem se na tudwa your friend monthly data analysis. Say it's health service indicators na ewo hono. Busume so a yebehwe say target na ye set ye no ya achieve anase ye achieve ye. Enti say yes analysis na ye the feedback ko facilities no. Duma for na omo ye duma ewo health centers, hospitals, any chips no.